asetre yo bre emu mepo ni egbon ama akwantifo apa abawo modern bonku na ehia enti menu yo bre fu koso na mpa about that menu yo bre fu mi se koso na mpa about that mrema wakwa abasronko aba kenkan medwumadi so biding de owura Eugene opoku enen so minima beguafo na mekenkanfo asinkonwa de kenkan me rebrɛw ɛwɔ Akro live so sɛ wonim sɛ benada de ɛbɔ nonum pa na kenkan me bre na aba ade ti wo hwɛ fi me benkum so reba be pem mini fa so ya ma beguafo ya na wotwe etwa me ne won si nkonwa no won a na nan so won asenga ba be ka me ho bio wa ha yɛde kenkan me dwumadi rebrɛw ehuma ɛda opon so a fiti be na wotwe abiesani yegu suri di hu dwuma ɛyɛ Guasohantan a I owusu kuranten na kyerɛ saa homan ɛne nti sɛ saa biri yɛsi nkonwa de a na yɛ Guasohantan ho asɛm nti ne yɛsi nkonwa yi enti fi me benkum so ɛba ɛyɛ afuoda amea yewu ɛwo no dika me otoso ya bien ɛyɛ ma abram ponsa mangasa Eugene opoku meti me konwa mu mere denden mu ni on timi ni fasi ɛyɛ ampem da ako yewu ɛda fi yɛn ayɛ maame Mama Charlotte a wo bo me mran mama okay ono so ɛwɔ ha sei ɛditi sani ana wotwe etwa mu no ɛyɛ dedede na ɛyɛ ehuam na yɛsua ade no saara nso na ɛnɛ yɛsi nkonwan ɛba abɛkɔ so nen ɛditi yɛnwa so na pɛbre etie yɛn na bigye di sɛ dwumadi nkɔ awie no na nneɛma bebree ne yɛsua wɔ mu dwumadi TY Baba Shop Major Pharmacy ana ne Jacqueline Enterprise ana ebo ye nchidom you dwumadi ahoro a wo hwehwɛ sɛ ye nuru nkuto na wo hwehwɛ de enuru ense ye enuru enfo ha o mrew de a ɛyɛ Major Pharmacy ekropon wo wadi kanfo fam honom Soccerbet building na se hɔ a ana Major Pharmacy wo ɛne nti nuru bi a wo hwehwɛ a wo akyerɛ wa ma wo afi ayaresa bia de kokɔ hɔ a wo benya bi atɔ ana ne Jacqueline Enterprise nso wo mobile money for all networks osebra na sika dodo biara ohia ne ne akwakodi udwuma bia na bra no obi ma wo ne a wo sendi o ne a wo redraw ni nyina wo ho ma wo TY Baba Shop nso so wabue na abo ba goyi wabue na abo goyi sɛ wo pɛsɛ wo ho yɛ fɛ de kɔ wayi bi ase de kɔ apontu bi ase ɛyɛ afahye mpo a osebra na obeyiw na wayɛ ɔso no ankasa ɛne nti no dwofɛn sɛ ne amedi kankan na Guasohantan nti ne nya si nkonwan mema mekasa anware no adesua kwan no so ana yebesi na yakɔ anim won ana ebisa nhoma ahoro a enga kenkan wa ha no nso ebi wo ho okwa ana ne Jacqueline Enterprise bia ya oyɛ mobile money na Guasohantan akusika ene nhoma ahoro wa aka ebi wo ho no nti kohu no na dodo bi a pɛ bia no obenya amawo okokora na ebi ni ho no ma o de kyerɛ wo nhoma ni din to yɛbɛkɔ akɔhwehwɛ abrɛwo na yɛtena ha na yɛkenkan wa ha na nso wabue mu hɔ na nso wadi akyi na ama nkɔmɔtwetwe no ayɛdɛ mɛhwɛ anim sɛ wode wadwenkyerɛ anaasɛ wode wansɛmmisa bɛfa comment section hɔ aba na yɛayɛ ama dwumadi no ayɛ fɛ ɛno nti mɛsɛn ama wakɔ abasonko bio ɛba ɛna dwumadi mu yiw na memma mekasa nware no merebɔ ahyɛn ne yɛkɔɔ so na wɔtwe etwa mu no na wɔtwe etwa mu no yɛkɔkɔkɔ hui sɛ na bra so sɛ ɔsɛ bonsu abusuafo eba na wɔyɛ akyerɛ ho ade ɛne nti da no dui no akyerɛ abusuafo amfa anya akwadworɔ koraa wosi nkonwa na wɔtena ase twɛn wɔn wɔ hɔ ɛna apiedu a ɔyɛ asafo panyin ɛwɔ aburi edi ɔsɛ bonsu abusuafo anim anaasɛ odi na abɔfo anim bae na wɔtena ase aman ne bi a ɛwɔ hɔ ɛsɛ fata no wɔde ne nyinaa gu akwan mu wɔyɛe ɔsɛ bonsu abɔfo bae na wɔkyerɛ sɛ nyama ne nkuto keke no wɔbɛyɛ na mmom wɔsan ba bɛkyerɛ ɔdɔ so obi te nkyɛn a wo sɛ wɔn ayɛ ama aboro so mede me sɛ wɔn akyerɛ ɔdɔ sɛ fata wɔyɛ ne ɛsɛ biara bra apiedu ɛne ɔkan di wɔn anim wɔbɛyɛ ne ɛsɛ fata nyinaa akyiri no ɛntiri ɛyɛ akyerɛ n'agya gyina mu da wɔn ase na asɛm biara ɛwɔ hɔ ɛsɛ fata no ɔmo wɔte ase sɛ ɔne anka na nya de na n'igye ho sɛ ne ba bɛkɔ akɔware ɔhɔho na mmom na ne ba no anya ate ase ɔbɛrima no nso
ayɛ krado ne de na ɔnim ho asɛm bi aka na mmom ɔrebɔ no kɔkɔ sɛ ɔnhwɛ no ama biribi anto ne ba no nti ama no yɛwɔ hɔ de wɔn ayɛ awie aka ayɛforohyia n'ankasa nti ɛnɛ yɛbɛ abɛhwɛ sɛ ayɛforohyia no bɛtumi akɔ so anaasɛ n'ahoboaboa no ɛbɛkɔ akɔsi dɛn yiwu ɛno nti yɛrefi ase de a me kenkanfo a me ne wɔn ha ɛnɛ afuo ɔda amea ɔbɛwura kenkan no mu daa sɛnea ɔde yɛn di kan no ɛnɛ nso ɛnɛ ɔna ɔde yɛn bɛdi kan na afei abena mpɔnsa nso akenkan akyerɛ no saa ara mankasa nso ɔsɛe bonsu akakabe nsɛm mɛgyina mu ama na mayɛ akakabe nsɛm no ama no na afei ampem daako bɛgyina mu ama akwawua ɛne ɔkan saa nipa baanu yi yɛbɛkae a de edi kan no mɛkae sɛ wɔyɛ ɔsɛe bonsu nnamfo nti ɛnɛ ampem daako bɛgyina mu ama akwawua ɛne ɔkan na afei yɛn maame mama ɔkraku nso agyina mu ɔbɛgyina mu wɔ akwawua n'afa na afei ampem daako agyina mu ama ɔkan saa pɛpɛɛpɛ ɛno nti sɛ me nua afuo ɔda amea sɛ wayɛ krado a mesrɛ wo fa yɛn nwura mu fa yɛn tu faa te sɛ anom ɔkɔre na yɛnkɔ yɛn anim nkran ɔsɛe bonsu fi akyerɛ abɛsra ne kunu na wɔrebɔ nkɔmmɔ meda wase papaapa ɛdeɛ bɛn ho sɛ ɛna ano wobɛte wo m'anim wɔ aburi m'agyanom ne m'abusuafo ani so a ɛsɔɔ deɛ wobɛyɛɛ no ɛnyɛ no bi ni ade kyee baabiara a mɛfa wɔn ma me tiri nkwa sɛ me kra asi me ayewa mu na makonya ɔbarima a ne nsɛm wɔ biribi maware na enti wobɛda eyi ho asɛmpɛn ahe mɛda wase daa papa agyeman ne mama afiri nya kɔɔ anɔpa yi yiw mesɔre ntɛm de wɔn kɔɔ keteke gyinabea kogyaa wɔn kwan ɛfiri sɛ wɔde blue train na ɛkɔ yi mese waafiri yie se ɔda wase pii ɔse wokyɛɛ no tiri so nuku abien ɔda wase papaapa yɛni aseda me mmom na mede wɔn aseda ka akosua afei na ato ayɛforo no ho dwen na yɛbɛyɛ no dɛn mede mehwɛ wara bere a ɛwɔ yɛn anim yi nsi ahe ɔkyena memene yi na aka asrama biesa ne na wɔtwe pɛpɛɛpɛ na ayɛfohyia no adu so enti ɛsɛ sɛ nea yɛwɔ no yɛyɛ no ntɛm wiɛ ma yɛmfa ne nyinaa mu nhoma so na yɛresisi atwee na ne diaa ne ɔsɔre kɔfa krataa ne pencil san bɛtena ase ɔkyerɛw nea edi kan no sika a wɔde bɛtotɔ ayɛforo nneɛma no ahe sɛɛ na ebehia pɔn ɔha bɛsom ayɛforo sika sidi ahanu de mɛne fii mentii bi da kwebei ɛdɔɔso dodo sɛn mewɔ hɔ yi sɛ menya abufuro mewɔ me ho na mu nneɛma ara san enti ehia sɛ mesɛe sika totɔ nneɛma pii bi ne fi asante ma bedu aburu yi ɛsɛ sɛ mehwɛ me ho yie na manwu me ho ne w'anim ase bio nso onipa begye edin enti sidi ahanu a maka no mɛyɛ no saa den bio na ehia asikuresam mesrade a yɛde bɛkyew nneɛma ne ade nanso sɛ wose wobɛma ayɛforo sika sidi ahanu di a mefi mu matotɔ saa nneɛma no nyinaa den asɛm na wokan woyɛ no saa de a sɛ ne yɛgyina yi yɛnkɔɔ baabi mmae saa nneɛma no mɛkɔ makɔtɔ no nyinaa wɔ UAC nsan a ebehia bɛyɛ sɛ whisky nnaka abien wine nnaka abien beer nnaka bɛyɛ anan ne maasa bɛyɛ nnaka anan ɛno nso ɛsiane sɛ megye nneɛma wɔ Kingsway nti megye mafra me nneɛma mu mede meyɛ ɔyɛmfo nti mempɛ ayɛforo no kɛse biara afei nso mempɛ sɛ wobɛbɔ ayɛforohyia no akyika biara
ho na enye oberima na eboka na den na yɛde bɛhyia ayeforo no ntama na atade aye me sɛ biribi meka me kyerɛ wo sɛ yɛde kente na ɛbɛhyia ayeforo no nti mekɔ asante no mehyɛ kente ahorow abien abusua yɛ dɔm ne ɔrekoma eyi de mente da woka kyerɛ me a anka mama wankɔhyɛ efisɛ nwentam no mewɔ foforo da hɔ a memfura da ɛno de sanya me na meyɛ me maa wo mepɛ sɛ nea wobɛfura da no ne nea wode bɛyɛ wo ho no nyinaa yɛ nea mankasa matotɔ mama wo enwini nso makɔhyɛ bi wɔ odwumfu bi hɔ wɔ osu mama wo nea aka ne nguan nanso ɛno mpo de maadamfo ɔkan ahyɛ me bɔ sɛ obenya asae akɛse anan ama me wɔ nsakye aduan de wɔfa de bi befi asante bɛman me ɛho nhia koraa sɛ wɔde aduan bɛfi asante tɔn aba yɛbɛnya bi atɔ wɔ ɔbodan ne nkuraa a ɛwɔ nsawo kwan so no ase ɔsram a ɛbɛba no awie mɛsoma ama wɔde wayɛ furu sika sibi ahanu no akɔma wakora wɔ aburi obi bɔ Agoru brem ɔkan bɛɛ mu ɔmaa wɔn adwo na ɔtena ase ɔkan wo fifu wɔn ho ye ɛyɛ koraa sɛ waba ɔkan ayɛforohyia no a na yɛgu sususu ho a wode abɛto yɛn yi ɛha ne bronya akyi memene nade ɛnyɛ ɔkwan biara ɔsɛe bonsu sambae a okura bie ntumpan abien ne lemonade tumpan ɔtase nkɔnkɔ sisii hɔ na otutuu nsa no ano ma wɔnom ɛna ahoboa nso nsii ɔkan nea yɛadwene akɔsi no ni yɛde kente na ɛbɛhyia ayɛforo no na maahyɛ kente ahorow mmienu mama akosua ɛbɛhia whisky nnaka mmienu wine adaka baako beer nnaka bɛyɛ anan ne mmaasa adaka bɛyɛ anan wogye di sɛ ɛbɛso menko de a anka ɛdɔɔso dodo wahu sɛ meka ayara ne mede ɛyɛ me sɛ ɛyɛ sɛ ɛboro sen sɛ ɛrenso na nhyia nhoma nso yɛ ɛno de yɛnwene ho ɛ wogye di sɛ yɛyɛ ahe saa na ɛyɛ megye me di sɛ aboro so koraa no wonya bɛyɛ 250 a eye 250 de sɛ esuawo nhyia nipa baahe na worehyia wɔn saa mede me ho nipa dɔɔso o megye me di sɛ 200 na eye ɛno po wanhwɛ a ɛrenso ɛsɛ sɛ mehyia abusuafo ne adɔfo a ɛwɔ asante nkrankurom ha nso na matena makyɛ yi nipa a ɛni me ka se wɔbɛkɔ ayɛforohyia no ase a ankada no yɛrennya pomasiberɛ wɔ aburi afei agosua wo ne wakora nso ɛsɛ sɛ munya biribi de ma mo amanifo kofi na ɔbɔ ase o na onipa yɛ nea ne ho bɛtɔ no na ɛnyɛ nea ɛbɛma ɔmanfo apene no bio nso obi nhwɛ so no yam mu ahaban ɛwɔ mu saa de nanso nea wɔde nsa yɛ no wodi nsu yɛ a ɛnyɛ ne kofi mena so kwan ware kakra merikɔ osu tɔn akɔsra madamfo bi a ɔyare mahwɛ biri biara a mehu hia wo no frɛ me na mɛyɛ
nea metumi nyinaa de aboa wo. Yo, asedan kwa na ewom. Ma besra mo. Ya emu die ni nwini. Ya henewa. Ọkan de yo. Ya enyaadwo. Kofi, ya kan nsɛm nyinaa no, na wo reyɛ kukuru ayɛfiri kɛse dodo. Me de me mpɛ sɛ ɛka biara bɛba ayɛfiri akyi, na bɛha wo yɛn asomdwee asɛ yɛn anigye. Me na merehia wa ayɛforo, na nyɛ wo na worehia me. Enti wo de hwɛ me a. Yoo, waka saa maate, me de medansɛ nkranman ayɛ yie. Obi bɔ Agoru. Brem. Ɔsɛe bontu na adamfo akɔwia baa mu. Kofi maadwo. Ewura maadwo. Ya emu. Ya agya. Edwa wɔ hɔ. Akosua madamfo a ofi sɛkyerɛ a wɔfrɛ no akwawia no ni. Akwawia madamfo a na no yɛkɔsrɛ no ni. Ɔde akyerɛ. Ewura wo te sɛn? Me hu ye. Kofi mehu wo adi nna na ayɛfohyia no ho asɛm te sɛn? Nkɔmmɔ pii wɔ hɔ. Kofi, muni nkɔmmɔ kakra na mekɔ kokomlemle makogye maamanade bi na maba. Ɔdan n'ani kyerɛ akɔwia. Owura, menya mo ase. Yoo ewura, ebia woremmɛto me enti na mema wo anɔpa. Yoo, sɛ mamɛto wo na wokɔ a, deɛ Ya henewa. Nkyɛ na bra na yɛnkɔhwɛ sini bi wɔ Orion. Yoo, merenkyɛ koraa. Ofi adi kɔ. Saa deɛ wo yere yi ho twa na wapɔ nso. Woyɛ nea wokɔdwa a wɔkra wo. Enti anka ɔka sɛ m'ani so aboa ewu. Akwawia, nkɔmmɔ kakra wɔ hɔ. Ɛne sɛ ma wade yi ho nsɛm a ɛkɔ na ɛbɛn nyinaa wonim. Memfa hwee mensuma wo. Ɛbere no yɛ aduru, nanso wo deɛ me ne wo nkyiri hwee. Aka nneɛma bebree a menyaa nso sikaeɛ. Enti mepɛ sɛ woboa me kakra. Onipa nti na onipa wɔ hɔ. Na onipa wɔ hɔ a onipa nsɛm. Enti ka nea ehia wo na mehwɛ nea metumi ayɛ de aboa wo. Wie. Ɛne tie. Mepɛ sɛ mema ɔbaa no sika sidi 200 ma ɔde totɔ ne ho nneɛma. Afei mahyɛ nwentoma 2 a ebiara yɛ sidi 20 mama 50 mama no. Bio, ehia sɛ meyɛ nwini a ne nyinaa bo bɛyɛ sidi 200 na ɔbaa no deɛ no ne nyinaa bɛyɛ mpem 100. Me nso me honam mu nneɛma kakra a ebehia me no bɛyɛ sidi 100. Mankasa mahyɛ nwentoma baako nso. Aponto no nso behia whisky nnaka 2, wine nnaka 2, beer nnaka bɛyɛ 4 ne masa nso nnaka bɛyɛ 4 saa. Okeka ne nyinaa sisi anim a ɛno bɛyɛ sidi 200 a asikire butiri ne srade a wɔde bɛkyɛ nneɛma no nyinaa nka ho.
eyi nyinaa akyi no ebehia sɛ menya sika da hɔ bɛyɛ sidi 200 mewɛn akyi ne nyinaa rekɔ sidi 800. maakora ne wɔfa ahyɛ me bɔ sɛ wɔbɛbrɛ me sidi 200 mankasa nso mewɔ sidi 200 bi da baabi na aka sidi 400. faako a merekonya sidi 200 nyɛ akwadaa yɔnko Kofi wonyɛ ni sɛ ɛyɛ sɛ wotete nneɛma ahodoɔ a wabobɔ din yi so na ka no ba fam. akwawua nokwa sɛnea me nsonom agye me adi afa no meyɛ nneɛma no nketewa mu a m'anim bɛgu ase Kofi yɛ nea ɛbɛma wo ho atɔ wo na ɛnyɛ nea ɛbɛma ɔman ani asɔ wo efisɛ wɔkamfo wo duaforo a wɔkamfo w'asehwe. ɛwom sɛnea wokan yi deɛ nanso sɛnea mafiri aseɛ no ɛsɛ sɛ metoa so kodu na wieɛ na wonya me apiniye Eyi nyinaa yɛ Guasohantan. Wɔpene wo na ɛnyɛ dɛn. Wɔmpene wo na ɛnyɛ dɛn. wo deɛ ma ɛno ho nsɛm nka akyiri ansa worentumi mmua me kakra Ɛyɛ me ya sɛ merentumi mmua wo. Me kokoofo a meyɔɔ wɔ fidue mu no ama mayi me ho sika nyinaa. nti atuduru asa na wɔde akwawua ntoa mu Eyi deɛ woprapra toa no mu a worennya hwee koraa o. Minim ɔkwawuni sikani bi a ɔde ampadu a ɔyɛ a ɔma nkurɔfo besia. Ɔte Makola akyi hɔ baabi. Wopɛ a me ne no bɛkɔ akɔdi ho nkɔmmɔ ahwɛ sɛ obetumi aboa wo anaa. mepɛo nti bɔ ho mmɔden ma me mehwehwɛ ɔpepe baako Ɔpepe baako no obegye ho mfantum sidi 200. mepa na mɛyɛ ne den Ɛne ɔkyena ahemrakye mɛkɔ ne no makɔtwetwe ho nkɔmmɔ na ogye me anoe a maba mabɛka akyerɛ wo na yakɔ. aseda na ɛwom mesrɛ wo a bɔ ho mmɔden ma me Sɛdeɛ maka dada no onipa nti na onipa wɔ hɔ nti mɛbɔ ho mmɔden mama wo. Kenkan no ayɛ fɛ na emu ayɛ dɛ
anka ne po de na mafon mmea no po na ɔbɛpere sɛ yɛ ne sɛɛ ma no yɛ n'akɛse yɛ ne sɛɛ na ɔbarima n'akɛse me ho nso me akwanko nti mentumi yɛ na mmom sɛ so ɔbarima no na ankasa awuru di kan akɔbɔ kɛɛ anka mmea no na ɛbɔ ka no wɔde aba na ɔbarima no ahwɛ sɛ saa deɛ akɔyɛ yi mansoma wo ɛna wakɔtɔ yi edu ɔno mo adi kan akɔhyehyɛ nneɛma no akɛse ama ɔbea no sɛ wohwɛ a na efi ɔbarima no ɔbea no de anka ɔyɛ ohia no wɔ abibɛ nti no ɔpɛ nea ɛbɛkɔ fam. yo yɛda wase mama okraku na yɛhwɛ mu bio nso a wonye nni sɛ mfiase no sɛnea akyerɛ daa n'ase ɛwɔ nneɛma ɔkɔyɛ wɔ aburi no ɛso nti na ɛrehyɛ ɔsɛ ebu nsu nkuran ma wɔtɔ so akɔ n'anim ɛwɔ mu de sɛ na ɔbea no ka so ɔyɛ ɔwɛmfo ba nanso ɔyɛ nea edi kan no ɛso ɔwɔ ani wodi hu adanse sɛnea nkorɔfo reka ho asɛm woda nyanga nɔpa wutiri nko wɔnyɛ ɔbarima ne nsɛm wɔ biribi na ɔreboa wo ɛfa ha kɔsi ihe wonye nni sɛ no nso na ɛrehyɛ ɔsɛ ebu nsu nkuran ma ayɛ nea wayɛ yi yɛmfa nkɔ abenampɔnsa so na kyerɛ mu akyerɛ nkuranhyɛ sɛm ɔkan na aseda a ɔde ma ɔsɛ ebu nsu anɔpɛ tutuutu no nso kan wo bi wonye nni sɛ no nso kan wo bi na ɛrepia n'akɔ n'anim apaapayɛ nea ɛtɔ so abien yi akyerɛ aseda ɔda a ɔsɛ ebu nsu no de onipa yɛ adeɛ ɔsa yɛ yi nti na ɔpɛ sɛ ɔkyerɛ ne sɛ wabɛtew n'anim nti na ɔreda n'ase na emum no wanhyɛ ne ketee sɛ kyenkyen ada ɔnyɛ nea ɛboro so na ɔne ne resusu ho no ɔyɛ ɔbea fam ade ɛna ne kunu kyerɛ ne sɛ ɔno na okura ne sika na ɔno na ɔreware no na nka ɛnyɛ ne saa mu efisɛ sesi a na ɔkɔyɛ ne ho ade no tete biri no mu a woyɛ engagement wie kɔ anka ɛwɔ yere nti na ɔno wahu ne sɛ ne kunu ɛna ɔne ne wɔ hɔ nti na anka wɔresusu aware ne ho na ɛnyɛ ne bɔne mu nti na ɔno no rekyerɛ ne sɛ ɔnyɛ ne brɛw anaasɛ ɔnyɛ nea wɔn ho bɛtɔ wɔn nti na nea ɔsɛ ebu nsu kan no ɛha ɔmɛ kakra sɛ ne yere no de adwene bae na ɛyɛ sɛ ɔbɔ egu bi ana bibi saa no ɛhɔ na amoa ɛsiane sɛ wo yere na worefa adwene mu nyinaa mo reyɛ adeɛ ɛbɛboa mo ɛyɛ daakye asɛm nti na wo yere reka asɛm ɛbɛboa daakye na ɔsɛ ebu nsu bogu yi ni ɔsɛ ebu nsu nankasa ahoma no ahyɛ ase no ɔma yɛhu so ɔno ɔyɛ dwae ɛna mmerantesɛm ne ade haw ne nkran asetena no ɛhaw ɔsɛ ebu nsu ɛne nti ɛnyɛ ne yere pene ɔpene no ɛwɔ engagement no ho ɛna ɛma ɔsɛ ebu nsu reyɛ saa daa bi ɔsɛ ebu nsu nankasa dwae ne mmerantesɛm haw no ɛna ɔda bi a ɔpɛ ade a wɔbɛyɛ a nipa bɛpene no wiase nso n'adamfo no koraa ka kyerɛ ne sɛ m'adamfo yɛnyɛ nea yɛn ho bɛtɔ yɛn na yɛn nea ɔmanfo bɛpene yɛn yɛwu nti ɛnyɛ akyerɛ abasobɔ bɛbɔɔ no na ɛma ɔsɛ ebu nsu yɛ saa meda wano ase na ɔreka asɛm bi waka ne mpɛn abien ɛwɔ nhoma yi mu sɛ ɔbarima na ɛbɔ ka anaasɛ nipa na ɛbɔ ka saa asɛm mi sɛ yi mini ɔda mi a wɔn ne yɛ adwene ɛyɛ sɛ onipa da sɛ ne wɔ hɔ a ɔsɛ wotumi kyekyere ka so ya ɛsiane sɛ nea nipa bi taa keka wɔn mmɔnten so koraa kyerɛ sɛ wonam hɔ na wɔn ne ka a wɔammɔ bra saa asɛm yi wɔn ne wɔn yɛ adwene de. mede wɔn yɛ adwene ebi sɛ onipa dɔ wɔ hɔ a wontumi nkɔsoa aka ma ho abere a wonni sika a wɔde bɛtutu saa aka no nkɔsoa aka ma ho abɛɛ dɛ mpo no watutu ka nti nea akyerɛ ka kyerɛ wei nea ɔsɛ ebu nsu yɛ a na wei nea akyerɛ ka kyerɛ ɔsɛ ebu nsu yɛ ɔnte a ɔka kyerɛ ne sɛ ɔbarima na ɛbɔ ka ɔbarima na ɛbɔ ka a onye a na ɔmɔ no kɛ no ɔno yɛ ntutu ne ka bakyɛ ɔmɛde kakra ka ɔda mi ade no ho na atwi edwa mu mini ɔda mi awɔ guan na ogyina ɔsɛ ebu nsu akyi kete yɛ ka sɛ sika no dɔɔso ɔsɛ ɔsɛ ebu nsu kotokum ɛna ɔno na wanya ne sika na ɛnɛ de adɛg na ɔsɛ ebu nsu ɛho rekyerɛ na wosɛ daabi ɛsɛ sɛ ɔtetew nneɛma so ɛsɛ ɔsɛ ebu nsu yɛ ne mɛrɛmasɛm nea edi kan ɔyɛ adwuma koraa wɔ sika koraa bea ɔsɛ ebu nsu ɛnkɔkyekyere ka mmerɛ ne ho yɛ ɔno no fo sɛ nea ne ho bɛtɔ no na ne ho bɛtɔ no na ɔreyɛ yi nti ɔsɛ ebu nsu akɔfrɛ ka ama ne ho a ɔnkɔfrɛ ka yɛ obi nfa aka mɛtɔ ɔsɛ ebu nsu anim sɛ yɛpɛ bi adaka anan yɛ ɔsɛ ebu nsu na ɔhwɛ n'ahoɔden
ɛna ɔsɔ ɔbɛtɔ nti ɔsɛ ɛbɔ nsu ɔno ya na ɛbɛtutu de ka nti ɔno ya tutu dɛbi de ka ama ne ho woka sɛ ɔrefrɛ ka ama ne ho ɔsɛ ɛbɔ nsu kɔfrɛ ka yɛ ɔno na ɔsɔ ɔreyɛ ne mɛrɛmasɛm moma ɔsɛ ɛbɔ nsu ne mɛrɛmasɛm ɔda me ɛreguan na mmom wɔde ato ya no wɔfa akorɔ ɔsɛ ɛbɔ nsu reyɛ akakabensɛm na mmom yɛnhwɛ fa bio a na ɛho sanhia sɛ ɔde asɛm no ato n'adamfo di kan ɛyɛ ɔkan hwɛ na nneɛma no ani sosoe nti ɔno de oguan ntɛmpa ara na mmom akwawua de ne ho bɛwɛe no ɔma akwawua te ase nneɛma ɔpɛ sɛ ɔyɛ akwawua nso ma ne hu yi sɛ sika no de sesee a de ɔno de ɔni bi na mmom obetumi adi n'anim akɔ obi hɔ akɔ akɔbɔ bosea wo na w'adamfo bi kɔ akɔware anka yɛhwɛ ayɛforo yi a anka anyɛ hwee koraa ɛnɛ 10,000 ɛnɛ Ghana bi mu anka 10,000 to 200,000 de a mekyerɛ old cedis 200 million bi de anka yɛ standard wobɛtumi de ayɛ wo nneɛma yɛ consider decoration photographer nom ne ade no a anka yɛ fixed price wate ase na mmom ɔsan bɔɔ sika no so keka nneɛma nyinaa si yɛ sikiresam ne ade chips ne ade teta a wɔbɛkyɛ wɔ hɔ no ɔsɔ ohia ɔpepe baako o saa sika yi me ne m'adamfo me na m'adamfo ne ɔsɛ ɛbɔ nsu a mede ma asɛm ahyɛ me kotoku ansa na mmom ampem daako wɔ ha ɔbɛka biribi kakra wo na w'adamfo ne ɔsɛ ɛbɔ nsu mefa no sɛ wo ne akɔ awu a anka wobɛdi n'anim akɔ akɔbɔ bo se aba abɛyɛ ayɛforo kyɛnkyerɛ nkyesɛ ne ɛdi kan ɛme sɛ mama ɔkraku ɛne me nua mmea no wɔn akasa agu ɔsɛ ɛbɔ nsu so dodo na meme hu ne sɛ homa yi a yɛkan ɛyɛ adisɛm paa o adisɛm bi wɔ homa nim a wɔnnim adisɛm no ne dɛn adisɛm no ɛne sɛ ɔsɛ ɛbɔ nsu no watena ase adwen aware no ho awie na ɔrebisa ne yere ne sɛ awerɛ biribi wɔ hɔ a ɛho bɛhia waka ne amem adwene ho no ana nti ɛnyɛ sɛ wo na woba bɛtɛ wo so ama no asɛm Amerika yi mpo Ghana aban sɛ wɔrekan budget a wɔkan budget kokuroo a Ghana yɛ ni sika wɔkɔ China ne USA kɔbɔ bosea na wɔde abɛyɛ saa nneɛma no nti so ɔsɛ ɛbɔ nsu atena na n'ahu adwene ayɛforo kɛse ho a bia me di sɛ ne kwan ane ɛsiane sɛ ɔgye ne ho di sɛ mpo sɛ ɔbɔ bosea obɛnya kwan ayɛ dɛn atua ɔyɛ adwuma wɔ sika koraa bia na ɔyɛ ɔpanyin a ne n'akatua nso ɛbɛkɔ anim menkasa sɛ n'adafo akwawia mɛyɛ dodo megye m'adamfo no di obɛnya dodo kyerɛ sɛ ne wɔfanom ne papa no mu kookoo mfuw ne ade a wobɛtumi de ayɛ dɛn atae n'akyi nanso ɛyɛ m'adamfo menim sɛnea ɔte ɔmpɛ so obi bɛbɔ ne ho ka nti ɔno ankasa bɛyɛ n'ade na meka no te ase nti ɔno ankasa retu no kotokum ayɛ n'ayɛforo meda wano ase nti na kyerɛ sɛ neo sɛ ɛbɔ nsuru yɛ nyinaa me nua mpem daako gyina n'akyi ketee femfram de nenenenenene ebi ni boada na yɛnhwɛ mama ɔkraku nso adwenkyerɛ ɛwɔ nea ampem daako aka yi ampem daako ne akɔwu aka no m'adamfo no m'aba wo nkyɛn sɛ mebɛgye sika anka waba ne nkyɛn ɔbɛsra no ɔnna bɛdi nkɔmmɔ ɔde ayɛforohyia yi ato na anka onim sɛ akɔwu abɛnya sika no bi ama na akɔwu akyerɛ ne sɛ ɔrennya bi nti no ɔno mmom bɛdi n'anim akɔ kwawu ne sikani bi nkyɛn akɔpɛ bosa ka nso yɛnim sɛ kwawufo ne nnipa ɛwɔ sika nti sɛ waka deɛ ne yɛnkɔɛ menko ya madwene de ha anka mɛsrɛ anka sɛ akɔwua ka kyerɛ no no a sɛ la n'adamfo ni sɛ ɔno no bɛkɔ no anka sɛ watu sika no so kakra sɛ ɔpepe baako no na wɔkɔ akɔgye ho mfantum 200 nti na sɛ yɛbɛyɛ kan a yɛde ba ne yɛbɛyɛ ahe 1 billion billion a saa mmerɛ nso wo sika yi koraa wɔdutu anka bi yɛ so saa kɔsɔ bi ayɛ adwuma wɔ bank de anka wobɛtumi wakɔyɛ engagement anka still a wowɔ biribi wɔ ho but ɔsɛ ɛbɔ nso tena nkran ɔfa nkran life ɔfo sɛ wabɛtena nkran no nti ɛte sɛ ɔyɛ ne ne ama nyinaa te sɛ ɔsua ɔkɔpe wahu ɔkɔpe biribi de afi baabi kɔsɔ ɔbɛsɛ ɔkɔyɛ biribi ebi nsi da wɔ aburi ɛne na ɔkɔyɛ no
ɔpɛ sɛ ɔkɔyɛ bibi ebi nsi da efisɛ wakɔyɛ engagement nwonwaso nti ɛsɛ ɔkɔyɛ ayɛforo nwonwaso nti wokɔpɛ bosia maadamfo de m'anim ne yɛnkɔpɛ bosia anka me de anka mɛsan wone akɔwie anka abɛsan oh you because anyɛ pɛ sɛ wɔhwehwɛ oyi a sini wɔ hu na wɔbɛba nti anka mɛma no adwene sakra kakra so anka ɔnsakra Lise bipɛ sɛ bibisa da akosi ɛnyɛ bank nyinaa na wɔbɔ bosia na ɔsɛ ebu nso ka kyerɛ na adamfo no sɛ ɔpɛ bosia no na ɛnyɛ bank na wɔpɛ bosia nyinaa wankɔgye bi wɔ bank a wo nyame adom yɛ adwuma wɔ bank no wankɔgye bi na wodii n'anim na akɔpɛ bosia ina di ɛyɛ madamfo akɔwia na mɛngye wɔ bank hɔ nom na na mpanyinfo bu bebi sɛ sotɔre yɛ bɛn wo na ogye ne ntɛm nti sɛ mihia mmoa meba sɛ mihia mmoa a mekɔ ma abusuani hɔ a na mabisa maadamfo ansa na sɛ maadamfo na ntumi ammoa me a ansa na matumi akɔ baabi foforo ɛwom sɛ meyɛ adwuma wɔ sikakorabea nanso ɛhɔnom no ɛnyɛ beae a mɛkɔ akɔdwen maaware ho na mede me nsa akɔto wɔn foto mu enti maadamfo a mene ne resusu maaware ɛna wɔ sɛ hu sɛ ɔkan ɛne akwawia no ɔkan ne akwawia no yɛ me namfo a mene wɔn ɛredwene maaware ho ɛna sika no nso mihia ne ntɛm papers ɛne process ɛbɛkyɛ mihia ne ntɛm bakyɛ sɛ wate na meka yɛ ase yo ɛbakyɛw sɛ ɔse ɔde ne nsa kɔto wɔn sika mu a wokɔgye bosia wɔ banka wo ne bank wura akora womfa wo nsa nkɔtom kɛkɛ process wɔ hɔ ɛna wo koraa de woyɛ adwuma wɔ hɔ nti ne sɛ wohia wokyerɛ wɔn sɛ wohia n'animanim yɛ a wobɛgyina wɔn anim asensa nkrataa wobɛgye ɛnyɛ kɔ no abransɛm ɛhɔ de wɔgye de ɛhɔ koraa yɛ obroni bɛka sɛ secured kyerɛ sɛ ɛhɔ no wɔne wo na ɛyɛ adwuma worentumi nwan na woredi n'anim akɔ onipa hɔ yi na ɔkyena wogwan anaasɛ nyame ampata na wokɔwu a na wɔhwehwɛ wɔ a wɔn ahu na afei wɔbɛkyere w'adamfo akuawua o nti bank hɔ de ɛhɔ yɛ secured sika nyinara ɛhɔ na ɛwɔ nti ne wankɔbɔ bosia no wɔ hɔ no ɛna me na ɔkra ku ka asɛ bi sɛ akyerɛ ɔsɛ ebu nsu ɔbɛtena nkran na wasua nkran abrabɔ ma atera so nimdeɛ ntera so na ɛreyɛ ɔsɛ ebu nsu sɛ yo ɛna wayɛ adwuma wɔ sika korabea nso akyɛ de nti ɛna wo ni sika da hɔ ɔsɛ ebu nsu de nti na wo ni sika da hɔ a wɔkɔyɛ engagement na aka ayɛforo na ɛsɛ na wɔrebɔ bosia wɔ akyi anka obi a ɔyɛ adwuma wɔ sika korabea anka wo sika nso kɔ anim kakra anka wa di sika kakra to wa bɛpem saa dɔnhwere a anka menye ni sɛ ɔsɛ ebu nsu no ɔbɛbɔ bosia wɔ baabi nti ɛsɛ sɛ yɛyɛ adwuma nso a yɛsua sɛ na yɛde sika kakra sie yɛnni ne nyinaa wɔ yɛn anum efisɛ woyɛ adwuma wɔ sika korabea bɛyɛ mfe abien mfe asia mfe awotwa a ɛwɔ sɛ wonya sika da hɔ a wobɛtumi de ayɛ ɔbea ho ade a ɛbɛso nti megye di sɛ ɔsɛ ebu nsu osua nkranfo na ma ɛboro so amani mmerantesɛm no dɔɔso dodo wansie sika ɔsɛ ebu nsu sie sika nkɔnkɔpɛ bosia nti me nua mpem daako ɛsesa nka wobɔ bosia no wɔ hɔ na ɛhɔ deɛ yɛre paa so koraa anka wobɛtumi ama ɔpepe koraa abien na wɔn atete wɔ gye kakra ahyɛ wokɔto gu nanso wokɔbɔ bosia wɔ kwa woni wei ɔba no wɔahu kɔ wobɛtumi wabɛko na de animguase aba na ohyia wo koro wotumi ayeyɛ a wo na de animguase aba nso wote wei wagye wo din wɔ nkran deda nti anka bank wɔ no yɛ mmɔ obroni sɛ secured a wogye wɔ hɔ a obiri ma ofi mɛyɛ a wɔn wɔnim sɛ ɛhɔ na osika fa wantua koraa yɛbɛgye wɔ hɔ wowu koraa yɛbɛte wɔ account no na wokɔ akɔgye wɔ obi wei ɔkyena ɔba no wawu ɔbɛyi a wo yere de wo yere anim abɛyɛ fɔm ne ade nti na yɛyɛ adwuma yɛsua so na yɛde sika sie ɔsɛ ebu nsu n'adwuma mu no wammoa ne ho wɔ hɔ yi because ɔboa ne ho wɔ n'adwuma mu yi a anka asɛm yi a yɛka anka wobɛnso wɔbɛkasa bi a n'adwuma mu fo oni adwuma mu adamfo na ɔne n'asusu sikasɛm ho adwuma nso do wɔ mu a wowɔ obi agya biribi to a wode wone ne yɛ adwene mmɔde ne ho bɔɔ na namfoɛ wɔ abɔnten so ho na ɔkɔɔ wɔ nkyɛn abosiabɔ ɛm sɛ bi a adwuma no mu no bi a na wasɛe hɔ baabi kakra a ɛnyɛ ade a wobɛtumi ama ne bosia wɔ adwuma no mu ɛno nti na bi a wantumi ankɔ hɔ no bɛda se na yɛbɛsan ahwɛ mu bio a nhoma ne finitia ba bɛpem beaeɛ a yɛn adu
yɛhwɛ yeyi ɔsɛ ebo nsu abusuafo efi hɔnom a obedi nkɔmɔ bio a na yɛ ne namfo asɛm nanso ɛba akyerɛ fam hɔ a oni yantena damfo din bi aba bɛpem saa bere minim sɛ bi a yɛkɔ yɛn anim a ne yɛbɛhyia biribi a adwene bɛn ɛna ahoma no pɛ sɛ ɔde